Odwira no yɛ odwira a ɛtɔ so 10 a ɔsabarima ɔbɛyɛɛ Ahweasehene baako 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 10 edu ɛdɔtwe de abɔ ase na 10 years yi a yɛde atwa odwira yi ɛne mfe a Nana adi ɔhene wɔ ha yi, mɛhu sɛ nneɛma bebree akɔ so. Sɛbi, m'ani afi bibɛdi MP so akyɛ na menim sɛ nana ahwɛ ase te ɛna nea ahwɛ ase ayɛ seesei. Ɛda nananom ase, ɛda ɔsabarima ase, ɛda kuromanfo nyinaa ase sɛ ɛna yɛgyina ha yi, ahwɛ ase ayɛ fɛfɛɛfɛ. Sɛnea theme no ka no, yɛde asomdwe ɛne kuroyɛ tena ase yɛ adwuma a yɛbɛtumi anya nea aboro so sɛe koraa. Wohwɛ adwuma bebree aka a, ɛnam sɛ yɛwɔ asomdwe ne yɛwɔ unity nti, yɛnim sɛ yɛbɛtumi ayɛ. Na megyina ha a mehyɛ bɔ ɛma ɔmanpanyin Nana Akufo Addo sɛ nea ahwɛ ase hia biara no a yɛbɛtumi ayɛ no, yɛde yɛn ahoɔden bɛyɛ ama no ayɛ krabɛhwɛ. Wohwɛ ahwɛ ase a, seesei ahwɛ ase kwan de ɛyɛ krabɛhwɛ. Nana Ɔpare Kwafo, contractor mu a odi mu wɔ ha na ada ma aban maa contract, ahwɛ ase kwan ayɛ fɛfɛɛfɛ na yɛda ase. Nyame nhyira wo. Wohwɛ sukuu nsɛm a nansi a yɛte sɛ Nana Akufo Addo, ɔmanpanyin, ɔka sɛ ba sikasɛm a ɔde ahyɛ sukuu mu a, aban biara ni hɔ a ɛtumi de saa sika no ahyɛ sukuu mu a seesei free education, yɛpɛ o yɛmpɛ o, abɛtena a wɔsi ɛhwɛ na kɔ anim. Nyame adaworo ma mmɔfra atumi akɔ sukuu yi na wɔatwa ama no aboro so. Afe bia a wɔbɛyɛ wɔn exams no, wasi no ɛba kyerɛ sɛ wɔayɛ ade si afe kura atwam. Ebinom akɔ, wɔn a wɔhyɛ ase no, wɔatumi akɔ akɔ akɔwie university a seesei ebinom anya adwuma, ebinom nso pɛ. Wohwɛ yɛn ha a, apɔmuden, menim sɛ yɛn clinic a esie yi seesei ayɛ ketewa ma yɛn, aboro yɛn so. Yɛbiara yɛsi yɛbɛwie foforɔ no na yɛtumi afi ha akɔ hɔ. Nyame nkyɛn, nea aka no, contractor no ɔsi aka 85,000. Yɛaka akyerɛ no sɛ ɔngye na ɔnwie na within 2 months no yɛtumi nya yɛn clinic na yɛ move fi ha ɛnkɔ hɔ. Yɛbɛyɛ ama no afi hɔ ama obiara ka ahwɛ ase a sɛbi ɛba health a, yɛn nso yɛdi mu bi. Ɛba adwumasɛm, ɛba kanea asɛm, ɛba nsu nsɛm, nneɛma a ahwɛ ase ɛwɔ ɛne ahwɛ ase hia biara no, megyina ha, megyina ha ma ɔmanpanyin Nana Addo Dankwa Akufo Addo de yɛbɛhwɛ ama no ayɛ yie. Yɛnim sɛ Appeal for Funds program no ɛwɔ so na aha de mi du na wɔka appeal for funds a, menim sɛ ahwɛ ase de asikafo wɔ ha paa. Ahwɛ ase asikafo de wokan a wonkan nwie, nti yɛnim sɛ appeal for funds yi so ɛbɛkɔ so ama no ayɛ yie. Na megyina ha a mɛka sɛ mede no de sɛ ɛka se yɛyi 60,000 a, 60,000 no ɛde kɔ akɔhyɛ yɛn clinic mu na yɛwie na yɛwie a, ebibia ma obiara hu sɛ asɛm a yɛkan no yɛtumi adi so. Aha na mede bɛsi na ma ma obiara afihyia pa.